Abusianfo na ye Brother September bosome de toso enum ba bia wo bia ya mo adwo amo akwa bebra so mamuni amawodo bi so nsamo a ya kekese ne anwumre ye ba na ye de ba besom won nsam ne doso na poso nie mampeni na adudan kwa kuforo dia to se galamse ko no a wesoye no mfaso pinu na ahyase a eba ede efri so o mahini bi ede nsam bi tudwa fa kwan ye betimi afaso galamse ne betimi tu ase na wosesen abusianfo ma Miss Cecilia brother pa ne nsam no se de special prosecutor asaso de nisika no asaso akwa no na odinu ma no a wasaso achema mene bio sitag anwumre omne samtwofo 18 komobi na Ghana Matthew Agency mpelin for so de ato Ghana ma de hye ne se yenhwe ne mo saboso me yensa wo ye ne mo no nsuo no ebe to papa police adwumakuo no nsam a wiase nyina ehwe bi enam audio bi enam monten so no anwumre mpanifo no bi eto na mo bi na conference aba ya sabia mpelin for so de krata aba bonte a chese doctor bi na enra na dwo mo che no se ne amanfo keka se wa wo bi panie ene wa amanfo aduro ni adade no wo mo so wa ngo bi apanie a mo bi aduro bia no mo de futu bi atato anwumre ye de bebremu abusaye tinsem bi efa ye nuansem droni bi ho emfimfiri mantemu a emunya da kra abusianfo weni afofro pinu an ya kekese ne ne se kase aba bia wo bia na anwumre ye ba ne ye de aba besom wo ye de aseda ma Universal Natural Clinic wo se dompenu se bo sa freche sa to dia fa ho fo ne kire wo matena ye no mo nhwe entoatoa emfama mizo ne 5G ne yeguso a ye nom ma energy soronko amadwuma bi a wo ye bia utimi ya mane koye na mizo no so akwa ye drink ya se o ye party wo ye approach o biase o pe drink ya o serve e beti woni mu a ye mizo ne ye kanfo de ama wo na 3A Herbal Center and 3A co capsules abadwa so a koko no se afifiri wani ase koko ntida bia osisi ya na oposa wani no abuziafo nya 3A co capsules na no nomo a ebebo pa Food and Drugs Authority mpere faji atum anu ntia nya na wodwa so and at 21st clinic so no yes sciatica expert ya entire no a efiri usisi ede fa usire ne musa ede ko na nkokom ede sania ede ko na pono so sa no se muta atwetwe a abusuafo ni 21st clinic yenhwe emfa ema onye obi ena obodua bia ni ye frɛ ne sciatica odo ni 21st clinic ya ye behwe ne aka ho asɛm de amamom abusuafo wei ene afoforo pinu an yakekese ne ye ne se kase a ba bia wo bia ne ye ba ne ye de aba besom wo ye nwumeku akese wei esoso ena eta ye chi ama ba bia wo bia ne yetimi aba ye ne soso a ye so manwumre na ya obo amale bia boga nwumre mene na kwabna kese abusuafo yenye brain na fe nsam no mobrodo ncho yenko ne yenko tutu na sere ne abasa emfa emamo ye de mo hyase e de free man pani na adodanko akufo ado na tena ye na Ghana man pani ye di kade atomanim se nhemu bi koso e wo Kenya bonten so ya man pani na adodanko akufo ado ya to nsa frɛ no a ɔde ne mo nyamo kwa akota akire na abusuani nyina eye se ne ewemu nsa kire ho nsansam esi akwa ye no na mpanimfo akwa de ho nkomo akwa si ho nkonya akwa awre wa akwa busa brewa a plus ya times here ahwe kwanu o mode be fa so se mira wo se nsuo no to no ento mira se nsuo to mum na eto won hyeda nti wi ase na se esese na manfo pinu a ehunu se yesu ni ban bie enua se ye twaguo ni ye twaguo ne man se ye na se ye amawiem so no enema pinu asesa fuwa na niema efuye mu na won komo no a ekoso no na garman penina na dodanko akufo de akwa kotu se galamse ko no a osaye no enfaso pinu a na abaso o mayimu a enam so okra ma se enro basa na ewo Ghana nsuom chese eniema basa na mawiem ayehye ade nua na nke ebubu ne basa no ne gina eso ate ewo mayimu Kenya bonten so na sa summit we ya ekoso no mampeni na adodanko akufado ede nsem we ekotu dwa wase abusuya reme da ne ruano anese no yenkoi na se ne mampeni na adodanko akufado sika na nsem no fa no yenkodaja yentedintie niye Ruto for his initiative in convening this summit and thank him for his hospitality. A summit to define a common African position towards the deliberations of COP28 in Dubai is a highly commendable one, especially if it can help us define how we can mobilize our own resources to address this critical issue of climate change. Ghana's nationally determined contributions towards combating climate change
have been fully incorporated into government's coordinated program for economic and social development policies to facilitate their implementation. We have introduced major policy interventions that have development and climate projection imperatives. Our flagship programs, whether they are the programs for planting for food and jobs, or One Village, One Dam, or One District, One Factory, are all geared towards boosting industrialization and rural development, as well as building our resilience to the impacts of climate change. The strategic focus of the One Village, One Dam initiative, for example, in the northern regions of our country, is to provide all year-round access to water to smallholder farmers who practically have no viable livelihood alternatives during the long dry seasons. We're also determined to make natural gas, which we have in abundance, available for the generation of electricity. We placed a ban on illegal mining, the phenomenon we call galamsey, which was destroying 1,000 young people, have been engaged to plant more than 30 million trees in 2 years to create jobs and restore degraded land. These policy initiatives are already using positive results to the attainment of the SDG goals, particularly the goal of reducing our carbon emissions. Additionally, I've established an advisory group of prominent private sector chief executives who are setting up a $100 million SDGs delivery fund and a $200 million green fund to complement government's efforts at tackling climate change. For way I am Mampeni and Narudan Kwakufor the Etene Kenya Bontenso and Africa Climate Summit Ekoswa a year Mampeni and Narudan Kwakufor Moton Safreno so for any Yamome Tetri and all this answer me to just say Yamia Numundi and the answer no Babedia and Send Nagalam say say Ghana Yensu any enquire Hodono not in Chayukra not any bidia biddy any nibra what do Musa Concassier or Galamse no hono. One kasi a dim kunemokra, Nanson kakra, yenso no any dane, and ye quiet noa, Nanki ye bunya, near sinuya basa no, and also no, Yashasia ye dear bidi semua, O Gidewa Resemo, see a guswa ye pem quiet nimuno, and in my bessa, and be remusia ye, and then say so cretoa, yes, said them who ye intimacy near my yeno, and ye met me edge ye, I'm a big bremy we are singing, ye home etimato ye, where ye see more coswo, and Kenya Bonte. So Mampeni and Adu Danko Kufa na pamfo e wase bie ye ne de akire ye be frato bia no ye mfa enkamemo ye kwaya nimu wo ensam fufrom na ye boabo ye ho de kase ya baya ne ye ate ene se enipa ye opese ohim franka edema NPP amanyoku no sade ye okoto abane wie ya ye wura alan kodwotre mate na woka ho kanadi akompreko e Japan na ono so ka ho ne mpanifo timi firi mu nipa enum no abusa ne ye tie anwumere sesia no e kire se yewura Alan kwadwo kyerematen watwe ne ho ade afiri wurese num na yeguso ya ye koyenim ne ye tete no enti kase no bekɔ na wiye no na de wo mu bia no ye de abrɛ ne mom ye betima kasese a yese yewura Alan kwadwo kyerematen watwe ne ho ade afiri MPP wurese num ti yen koyenim kakra ewo ensamfo from da sebre osai bonsu ya wotosomie no wodefo na ekasa yo mahene ewo mampon na no matara nkonwa dwumadie bi koso ewo Kwame Nkrumah suaponum na eye 32nd Christoph Heinz Africa Human Rights Moot Court Competition and koso Kwame Nkrumah suapon no na agisi ne naso yewura no be pia se ne nsam pi na odeto dwa kyerɛ sɛ pɛse etu galamse ketase ya ɛfa ho ne ade pɛse etu ase pa de a ɛkwa we ne ɛfa so a yebetuma tu ase our own Ghanaians here who constitute as members of the echelon, top echelon in the Ghana government administration. Some of us paramouncies have been bold and we've stuck our neck and chest out to challenge government-established commissions, mineral commission, etc., etc. Far from sounding boastful, I kick them out of my kingdom that you can't come to Mount Port to come and dig any hole that you want gold. I set the pace, and now others, at least within the Ashanti Kingdom here, the paramouncies have been bold and assertive in challenging the Minerals Commission. So please come out
with if not a permanent recommendation, some kind of semblance of recommendation to curb this cancerous galamsey taking place in Ghana. Good source of drinking waters, all polluted and gone. But I'm happy. Come to my kingdom, Mampong, are the hills over there. All the 7 sources of rivers on the left-hand side and on the right-hand side behind where we have St. Monica, that is 5 over there. Nananum have bestowed on us. Ene ya etwagu ye dasebre osai bonsu ya wotosumye no omahene de ma adese ya ewo mampon nanano watena nkonwa dwumade no ase no Deputy Commissioner of Strike Mercy Labi na ono so ho ne nsamo a wode man sam trofoni. As the menace of Galamsey through the establishment of the Interministerial Committee on Illegal Mining, the practice is still ongoing. I have learned that His Royal Majesty Otumfuo Osei-Tutu has recently bestowed a chief for supporting Galamsey activities under his watch. This is refreshing and Shraj wishes to encourage other traditional authorities or leaders in the country to learn from his Otumfuo's examples of using his traditional authority to hold chiefs answerable to him, accountable for the violation of their fiduciary responsibilities and environmental laws. We cannot envisage the Africa we want if states in the midst of climate crisis fail to protect the environment from wanton destruction by individuals and corporate interests in the name of extracting natural resources. Even though government has taken steps to address the menace of Galamsey through the establishment of the Interministerial Committee on Illegal Mining, the practice is still ongoing. I have learned that His Royal Majesty Otumfuo Osei-Tutu has recently bestowed a chief for supporting Galamsey activities. Ene ya etwagu ye Deputy Commissioner of Strike ye maame Labi Mesina yetenenken. Abusuafo afen wa beka ho ayeguso e ka mo se Sompa 93.1 FM yanyumre no nsia kase anansan ba bia wo bia na yeguso e de ma mo sta bia no so hwe o TV so a ahasoso e Sompa TV se o tienka a obono ne afumantem ne mu a abusua ha se e Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM e osunya bonten so na se obono ismantem ne mu a se ye techima no se ye nkransa se ye kentampo ahasoso Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM na santemantemo ane ne nkwado nyina aha Sompa 93.1 FM wadwenje no nsusu ensem ya ye de ebei obetimi dia ba wa bra o kan we social media platforms awodo ni nyina so na yakenka dia mawo oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube so no Sompa TV Ghana wadwenche eno nsusu ode bia ho no mo a yeguso a ye beka se de ma mo na busia ye bekenka edia ma enche bia yera alankojo kirematen ne krata no a wode ababonten de echrese watwe ne ho de free MPP amanyuku no president akonya no ho akansie no abusiafo ye de be ebremo TV so na edidie mu adanse mahunu krata no a wode ababonten sembia wabono ne po a eno nti wo chere se wode gina so atwe ne ho afiri akansie no no ye de ebebremo ye to akase no so mamo na ye former enco special prosecutor na tena ye wo be ka ase no so a August bosome no a ye de ekogu ye no mu na Accra High Court share ye ma ode tudwa se ma Miss Cecilia Branda pa
ni sika the bank account wa special prosecutor de nsa to so no sompere to mpene no a etiamra etomra ntebe special prosecutor no ma mene ne kapre ene ne sempo bi a wafa bia every ne fie honom no wonsa so mfa na de nkoma no ena ne bank account awodo a special prosecutor no ene ne nsa akoto so no bank ne shey sa bro so na wotwe de o special prosecutor ne de sankrata no ene ne bank account de ne nsa to so no wode ho nkrata nyina koma ma Miss Cecilia Branda pa abusuafo ene na special prosecutor Yera Kisia Jaben ene na krachefo no yes o mo de ma minisi kani nyina akoma no na o masa so de ne bank account e ho nkrata asem ne ade akoma no neja wo mo ekọ o mudu fie hono mo a na chese ma Miss Cecilia Branda pa woni na busua ene na lawyer fo aye krado a chese omo eje niema no ene o mu gi sika no bo akire ene nkapre wo mu nyina kwansi egu akire ene ade nyina no wo mo ebubu akire hu se abo anu anesa na omo gi niema no wie ya ena special prosecutor so ede krata afoforo ma omo se sika ne de media ma o bank account amede me nsato so no court sha o sheye samen fa sa ne ma nyina amere wo no somji wa de mo masaso akwakoji tumi ene krata afoforo every court wa se sika na amede ma wo no me saso je free wo nsam na o bank account no a mede me nsato so no masaso ede me nsa media ma wo no masaso de me nsa atoso na special prosecutor ne nsam a wo kan se ne omo court wa court no bo nsam bi so sa niam bia na wo special prosecutor no wo ya wanye ase wodi amanfo anu asam echine amanfo nsem mo keka no montene so wanyira mmer bia so eno de tu sa no mo no ene di omakwa akopa hoden ene di omakwa akopa bibia agina so a enei wo ka chema Miss Cecilia Branda pa ena lawyer for sikare de wo mo edi abra ne de omo esa so agisika no ede afini nsem sa so ena ne bank account wa omo ede omo nsa to so ene ne bi kire se dollars wo mu ebi kire se euro wo mu ebi kire se pounds no ne ade ene gugu mu Ghana sika ne ade ne nyina no opani kesi ajabe de ne nyina ekoma ma Miss Cecilia Branda pa ne nso de ma no a ene wasaso ede ne nsa ato eye maame no ne sika sam nyina so asaso agisika no ede afini nsem ma entete ya yetiti anwumre ya kyerese ne kra no wasaso ekohunu sika foforo ma Miss Cecilia Branda pa ene yede ya maame eye duo ni di ni kuru nyi chop money ma no sa kofi ono mo ekohunu sika foforo saso de ka dada ne ho a abusiafo wode ekowei eye krata Yera Kisia Jaben ede ababonten anwumre ya edi atudwa kyerɛ ma kyerɛ Ghana ne wiase nyina kyerɛ sɛ ɔntenka bi mu atia kɛmte wɔ sɛ aban no hwɛ na otu ɔmoka ɛfiri sɛ adidija wɔ hɔ yi ɛne mu na ɛne nam Yewura Prince Obin Hima ɛne yɛ president ɛde masitag na wɔde atudwa ka kyerɛ ne nua mu nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nsan ɛnkɔ akyire na ɔmo nkɔ yɛ adwuma firi sɛ ɛberɛ mpanimfoɔ no ɔmo hyiaeɛ no ɔmo ate nneɛma ase ama sese no abɔtɔyɛ mu aba aban no agye atom sɛ ampa wɔde ɔmo ka nti wɔbɛhwɛ na wɔtua sika no ɛde ama wɔ mu ɛno akyi ne yɛne president de ma Teacher Trainees Association of Ghana Nana Kwame yɛne ne di nkɔmmɔ ne yɛbusa ne nsɛm baako mmienu mmiɛnsa bi ɔno nsɛm a wɔde ma yɛ nie board has held on to this position that the upcoming licensure examination should be marked at 70% pass. And the leadership of TAG has insisted on 50% pass. And lo and behold, I've received a letter from the president, a copy to me, but a letter to the Minister for Education asking for an intervention in the matter. As I see, last week, I had a meeting with the minister and he has indicated that he will work with the council's board has held on to this position. Abusua ene ya etwagu ye Yewura Christian Adepoku ana yete ne nkan registered ma Ghana National Teaching Council no na enu achi ena Nana Kwame a wono so ya president ma Teacher Training Association of Ghana wode nsem wei e ma nsem trofo. In our College of Education, we've been passing. We've written about 50 to 60 different coursework papers that we've passed. So why can't we sit and pass for license exams? We believe that how the structure and the organization for academic content in the courses that we study in the College of Education that lead us to come and write examination and we pass. It's not as we see in the NTC. We don't have course outline for NTC examination that you're going to write. We don't have textbooks that we read from. And these are all logistics that need to be in place.
before we could probably raise the bar to the 70% we are in our College of Education and we've been passing. We are written about 50 to 60. President Edema Teacher Trainees Association of Ghana Nana Kwame Ena yɛtene nka yɛkɔ anim wɔ nsɛmfo from abusuafo yɛkɔ anim wɔ nsɛmfo from no ansa ne yɛbɛkɔ Ghana Meteo wɔn so mu din deɛ wanhwe ya wo ba bɛyɛ kɛtɛrɛ ma Ghana Meteorological Agency wɔn wi abɛyɛ kɛtɛrɛ ma sisi a wɔn na alankyɛmate krata na da television maame yɛ bie mu ɛna yɛ kenkan ne yie na bie mu kakra ehunu yetumre na ya tresi sene sompa ye de adwuma sitie no we no akansie we omo kɔ ye nyiro bi afa enti kwabna ye nkenkan ma etifo enhunu de ewo mu pa abusua wei eye krata ye wura alan kwadwo kyerematen ode aba monten so sɛ de medi ka bɔ so de ma wo no kwasiada ya eye nansane ne na ye wura yi wode ensam ebetu dwa na ne nyina no ɛyɛ sɛ wɔnam saa krata wei so mamansa nyina ate sɛdeɛ nneɛma esi ɛkɔ ɛberɛ a wɔtumi gyina mu enipa a wɔkɔto aba no ɛde ma wɔn a na ɔyi enum no papa yi wɔtumi ɛfa mu kɔɔ sɛ nkunimdifoɔ na ɛberɛ a nneɛma ɛkɔɔ na awieɛ na nsunsuansoɔ no ba abɔnten soɔ no na abɛtɔ dwa pefee deɛ kɔɔ soɔ abatoɔ no mu ɛne akyire nyinaa no ɛne deɛ keka kakɔɔ nyinaa no na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ papa no watimi afa mu afiri sɛ nkunimdifoɔ na no akyiri ɛna krata wei aba abɔnten soɔ abusua mpanimfoɔ bi a ɛdi akotene ɛwɔ NPP amanyɔ kuo abatoɔ n'anim ɛne abatoɔ n'akyi ɛne wɔpani no adi nkɔmmɔ ama kyerɛ sɛ obiara gye to mu sɛ ampa ne nsɛm a na wɔde to dwa no na ɛgya wɔ mu yie paa na ɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ ahurahuru asɛm bi kɔɔ so na nneɛma bi a ɛde ɔhaw ne amadeɛ bɛba abatoɔ no mu kɔɔ so ɛne deɛ tene ne deɛ ɛntene nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen ebia mu nso delegates no yɛ a fa baabi sei ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen mantam du nsia ne nyinaa no nsɛm a ɛfiri hɔ baeɛ no na ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen ebia mu nso wɔde ato dwa yɛ a wakyerɛ sɛ wohwɛ NPP abakwasɛm mu ɛne adeɛ a na kyerɛ sɛ ne nyinaa no edi mu akotere yɛ pa sɛ party no atumi akonkoden na watumi adi nkunim ebia mu nso wɔse ne polling agent no yɛ na wɔwɔ atifi apuoyɛ mantam no mu no hwɛ nneɛma kɔɔ so a na ɛha dwe yie papapapapa yɛ wɔ no ankasa n'ani etua bie ebia mu nso wɔhwɛ sɛdeɛ na nneɛma esi kɔ so ne adeɛ no a ne nyinaa no yɛ adeɛ a na ɛha dwen wei ɛyɛ nsɛm a yɛwura Alan kwadwo kyerɛmaten wɔde ato dwa na mo nyinaa nso mo nim sɛ nyame yɛ adom na nka November boso da ɛtɔ so 9 ɛna nka yɛkɔyi de twa toɔ koraa na no ɛna kyerɛ sɛ wɔde ato dwa yɛ wɔkyerɛ sɛ tintontan wɔtwe ne ho de afiri ho na wɔse da bia yɛ a party no bɛfrɛ ne bia no bɛba abɛyɛ adwuma sɛdeɛ sɛ ne fata na wɔde aboa party yɛ yɔ ɛne ama Ghana nkɔsoɔ wɔde si ha no wakyea yɛ no ɛna wɔse nyame nhyira ɔman konkro te ase man Ghana ɔma yɛ kɛseɛ yɛmu na yɛnyɛ kɛse na yɛnyɛ den so ɛmfa ho na ɔnoa ne nsa ɛna ɛhyɛseɛ yɛwura Alan kwadwo kyerɛmaten ne krataa yɛ a wɔde aba anwummere yi ɛno no nti abusua emu asɛm ne tɔfabo kakra ana yɛabɔ ɛde ama mu yi na enkie toato ahoma no akwabena sɛ yebenya ɔpani Richard Nyama a ɔno ɛna sakrata we free ne nsɛm baayɛ na enkie hwɛ sɛ yebenya no ɔka yɛwura alankodwo kyerɛmaten ne campaign team ne ho na enkie hwɛ sɛ yebenya no ne yɛne ne di nkɔmmɔ na wakansi so ama yɛhunu sɛ krata no emu nsɛm no ɛne bia yɛdie ne mu ba sɛ wa resign ɛde anasɛ wa step it down wa free saa die ne mu no ebia anamo bi wa akyire way forward a obetu ana wɔde ne tam kɔbɔ obi die mu anasɛ ɔba bɛtena fie na ɔn deɛ waba bɛhwɛ deɛ mo baabi a bɛbɛtɔ bia no na ɔne ɔyɛ no agora kwa yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛwura alankodwo kyerɛmaten ne campaign team mpanimfo no binom na yɛne wɔn adi nkɔmmɔ ɛwɔ yɛ kaseɛ mu ɛhoma no nya ntotɔ mu no abusuafoɔ yɛnto akaseɛ no soma mo na yɛmfa mo ɛnkɔ ɛyɛ Ghana Meteo Agency wɔn mo atenayɛ abusuafoɔ ma hu deɛ nsuo yɛ ayɛ meka yɛ yi ma wasere saa menkɔka baako tententen no wɔyɛ Ghana Meteo Agency wɔn ho asɛm ɛne yɛka de kyerɛ mo anwummere yi wɔn na ɛhwɛ wiem sɛ mframa bɛfa
say we are never bo say nsuo na beto omo na tena se gina omo ni din hwewiem saa na nuomaka efiri sabre we ko ba sabre we kosi ya nsuo beto okumase efiri aso kosi ya nsuo beto osunyan ena efiri akopem ha se nsuo beto wonkransa na se techim na bonte so na buzia womo boye nkoko se yemo ye hona inzo we na toto na nse ni de se ne ye de wo huru ye de yempredwa ye o ye de wo huru yempredwa ye omo se afiri sabre ya bosome miense wo ye nimu de inso na fi na eba beto pa emu ayire mu a eba betete enemu agrada so so a ebedwudwasi mu no enye asamketoa opani a wo ye senior eye meteorologist opani Joshua Asamoah ana ne Sompa FM nsemtwefo bonkoma enam so mo osra manfo se bebi a wote no so fi se hono monye na insuo tenefa honom o gates muni ade ade kra no so betimi a yen hyase ne yentitim se be na insuo no sane basa no a ebenya bebi atenetene afa enko ese bia gate no mosinto no enya bebi amfa na ebunkama fa so abefa odem abefa ofie ebekwa kwa wiase ne yekọ ne yakwa akobobna opani Joshua Asamoah nkoma oni ye boye ene kokobo mo de ma Ghana ma de shinti mo a mo ahyase ye se date ni ade ade no mo nya hweye pa de nsuo no afina ne kese ye beti egu enche jebesha si onyansu a ano odin aka esen de yedi kan hu no bosomi a etwemo mandarin forces de no ba wi no ebedoso nti wi mbesha si aya chikaka chese nsu no so aya beto no ebeye de agada ene ayramu ewo mu kakra to dan so amfama no odin kakra be wo nti no na enche jebesha si ehu de September be ko na wi ye ko ra October no mu no de jebesha si ehu se nsu a occasionally within the day no se si ane de yedi hu no be ye de nsu no emuna amfama kakra de animu na ato over some short period of time nemum insura no be den kakra asen de hu ye no ebetimi de flash insuri kakra about me kakra bi aya ewo issues with flooding ewon kan ha ene Ghana fund do na tetuya wa na afo ha ne de around this time ne de na wo fie na se gata mu na yefin wo fie ni mo sabre na nsu no nsa ase papa ne de na oyiyi mo no mu anda ho nsu no to a ene ba bi afa atenya akọ boko for where your penny Joshua Asamoah wo call Ghana Meteo Agency ye say oye senior meteorologist na yete ne nkanwa na oboye nkoko no so gatemu na asisi a na nsenso ne de no fon fe sa yenya hweye na say asi nso no a atoyai bebo so me ne bo so me mienu nie no say no kra de ne de wo horo ye mpredwaye ne kese pa no afi ne de anim weba titiro ene September ya yawramuo ede ko no October ene November bo so me miense de nso ne betopa emu agrade bedwudwa emu ayire mo so a ebetete no yenye ahweye bebia yete bebia ebefa ene niema yeye yenya ahweye yentade hyemu kra no so ontade emu odu a no amana bembel na nseviza wono so no ebetie gumu pa na enu ache waka sansem wieye no ena so perfect nsem 4 pence medu kata remrante yeye ne se yema no nso a asem ne kobasa no a na turo nkyem bi asi a na mumpanimfo ne yakwa koso di afra wunum entopani Georgia isi a wona hwani amansan edi nkomo ema National Disaster Management Organization no yene ne kodi nkomo ekobusa nse na say kra de muyi edu ba bi kra ne yese munimo momo ashoto eburo ne yesi kire ne ade blanket nom ne ade na mo si ashoto eji se mu ye ne denie sabre yesi nsuyi afi na ba beto ne kesi mu ye ne denie ana no susu ti yemfo se oti ba bi anya hyase ne sesa ne mafiri ho no mo na akwese bia ewe atoro nchemi ba be bol ama ba be sudi afiri wo mu na yesi kra muyi akase and so so the emergency response agency I was here and she said Buana to me Abua one be beka omaka say issue no better say omufidie very good in the year near year the enkofa how emre yen na ebusuafo see the dan won shu kwan mu assembly so ye the ball and issue I was here see be na the akoku got emu na nyina chokuchu ya take me I you say issue to ade eyi fa ho no yan hwe na sabe ye tise kokobo issue no better na fiwa akope be pa aboye ho for where ayo penny George AC one on a hwani amansa din komo ema National Disaster Management Organization a 20 from said Nadmu wo na satoro nkyem no etusi sa no a
yɛkɔkɔdan wunum eburo kakra esikyire kakra blanket kakra mattress kakra no mo de dum ye no ɛna ɔmo nso so ɔmo bɔ yɛkɔkɔ no sɛ mpanimfoɔ ɔto yɛ nkra sa afei na nsuo ne kɛse paa ɛnam kwa mu bade a yɛso so ɛtete miamia ɛnsɛ ne mfata titiro ɛne nkra ne kumase na ano nkra si nsuo tɔ ye ɛwɔ bono east achiman nsuo yira na yiri saa entie nyina ahotɔso ne bɛma wate ya na wada wo ho so busuayanko yɛ nimu wɔ ensam foforo menne abodwakuo no nso ɛsan ɛkɔ adwuma so sɛ de da no wasase a wɔyɛ no oduo no ho na yɛyɛ hwan na ɛkasa saa no hwan na ɛka saa asɛm ɛyɛ me o ɛyɛ me o ɛyɛ IGP o emu nsɛm no ɛna ɔmo saa akɔ atenase biem na ɛnɛ bere ɔmo kɔ atenase no ɛna chairman de ma committee no Samuel Atachia wɔde nsɛm bebree ato dwa ɛnɛ bere na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ wakyerɛkyerɛ nsɛm bebree ɛde akyerɛ na kyerɛ sɛ audio no de asa ba kora de bra ɛnya asɛm ketewa o ɛne ɛwɔ de agye new case blind new case pa ɛna asa ba na yesusu sɛ saa audio na aba no ɛno ne original tape no ankasa Ghana for ɛpɛ bi atie no ba kora di ka ba ne de na ɛyɛ fake audio mu fake pa na wakyerɛkyerɛ mu kakra yɛnti sɛ nsɛm esikɔyɛ. The first audio is not authentic in terms of some aspects, but they admitted that some of them were authentic. Now, you've had the benefit of a tape on the assumption that it's authentic. The members of the committee will have to internalize that tape, and it is also transcribed and look at it. And that will give us the ideas as to what to do. First of all, do we bring all the stakeholders together with their lawyers for cross-examination and cross-firing to take place whilst we listen attentively, and later when they finish, then we'll have our turn. And then are there matters which should not come into the public domain because of national security implications? So we'll do long in-house or in-camera hearing. The petitions were brought to us, so we've not even read them, we've not perused the petitions. But trust us as a committee that there is nothing of consequence that will brush it aside. It's going to be a very comprehensive interrogation. So if people want to aid us to do our fact finding, we will not block them. We've also just seen that some police officers have even taken the IGP to court in relation to their promotion. Openi wonene ebuakwa South Marase bedwane abedwakua wo hwehwe sansensem woni ade no no so na ye dwamtani edema wo mo na wo wiye no na lawyer Alfred Dankwa we counsel de ma Superintendent George Asari ne nsem o de jansem trofo kwan ni crucified, and at least today he's been able to at least say his side of the story, and I think that's the most important thing now. Will you be surprised if the committee doesn't invite the IGP? His name keeps coming up. Will you be surprised as a lawyer if the committee doesn't invite the IGP? I think it wouldn't even be fair to the IGP if he's not invited, because allegations have been made against him, and it's important that, principles of natural justice, he also gets opportunity to also say his side. Do you think your client has a case, or has somebody have a case? He doesn't need to have a case. He was invited as a witness, so he came to say his side of the story. It's not really about the Republic against him or he against somebody. His name came up, and I think he came to explain how all these things happen. Alfred Dankwa na ye counsel de ma Superintendent George Asare ne eyensemwa epiepie ye ne bi no. Abusafo yemfam nko konfono ban ya sabia na sane enura ye de to manim se wo mo achi owura bia wo hwenu su ene ne ya bia wode nanam no no a wo so ye dokota wa bra wonye dokota ne a doctor for earphone ya omotade she so masum ne de ebi se ni kom ena doctor for pajamas yo zede ende no a eya no mo se no mo mpaboa tabere ya kakraka bi no ebi na hye no agye se wode nanam konfono ban ya sabia hono mo na busia ne yakoba ene se ye so ne namu hono mo a ena nurse pani ba ko agya wono soso nantena nurse for enkuma no so akwa adwuma omo eye se ho tia na se agya asem wo ho na osia owura no na ohwe owura no mfifire pram a pram no any a doctor for earphone no say ne de no wasidi abia ne kom fa any school bag bi ebo na chi no a na akwa ne gidie no ya asan ne sa ho no friend say owura dokete na mpacha wo no wo hinie na yes akwa ne nsem ne nhyeda nsisi so ho no tie mema mro eno mo mantam no wo mo ayire no a
akoe na kyese ne ho ahyase epupoi wono na mfifire bone ahyase efrin we na kyese aza wonye dokotani wono so so oye dokotani kaka pempe blato ne keda ho a wube awi kode sesi wono ma wube hu paracetamol yi ebi da ho a wube hu ana abusuafo basa na kyese mra adinu a omo ema no so ne aposifo atena ya ewo kumasi abonten so a abusuafo se ne mo kase mfisimu ekoso na asam ne basa no amanfo yam si wonum se se ne akoe wa amanfo pane bone akumu omu o paracetamol a watwotwo de ama amanfo no nom ewoji ho de so akum nipa ne fa enam so menne management ya omoda konfonochi aba ya sabia no de krata aba bonten kire se obi bia ne kwaso bia ayam sisi no owura nanko wo bia pane wankotwere duro soso ama obia anko yi paracetamol esusu anse obia nsam na omo se omade no a omo ye no konfonochi aba ya sabia no bibia akoya abefo etise onye dokotani a wo ye adwuma o konfonochi aba ya sabia ebe dene se paracetamol nkra obenya bie ene mpese paneɛ watimi edi akwako wo bi opani kwamfrem pon ena hwani amanse di nkomo ama konfonochi aba ya sabia ne nkyire mo de ma ye nie patient I have ye do mo ma teams. We run a team-based system. So when you're a member of the team, ultimately patient is the handle. Now teams, you know, members in fact, because they most of the time, no team no made up of people trainers and almost former students that or maybe be a medical school. I have 4 or more. Some say that's what happened. Indeed, there are people who have known themselves for minimum of 6 years. Into being travel into the book room, so I remember in our Chinese system. You have no national patients, you are computerizing the patients in all the clinical operations. You are afraid the electronic medical records when it's society use. So, the patient say, Obama do. Say, so there's no way to the patient because we have access to the system now, the 50%. We are very, very say at no point and our call this areas. Observe you coming from Pon, Erenia Mansan, Edin Como, Emma Confonochi Aban ya Sabiano na wo chirichiri yemu. Samua na mo yam sese mo titiruni yenia. Yabusi ya fogu Confonochi Aban ya Sabia ono mwa. Ni yam sese ye. Se ni eni akwe jama. Wawa manfo pane bone. Ema ni pandi ya jamu wakumfa. Ewa Confonochi Aban ya Sabia. Enu wache se debi ubia. Ekena kuma ntuni yem. Wentima me pani ya humpo. Enempese. Watimi akwa kuwo bi pani na kwa biye. Eyenra nungwa no oba hode mumye hu mumye hu yeyam sisi ye pa na no ache so come from pon e de futuo ema obi bia oba konfonoche se ya hweye udu konfonoche hono a ya kire baby e wo se ukọ baby e wo se ofa ene baby a ense se ukọ ne adeade he eno anso wo bedi so enye so obi gira na imantwa baby e na akọ ne nche se wa botai omi atai me se mi siye nti o se wo ye dokota eju ko no akwa kwatwere duro dia ma masa me de o hia me a eduboni a me de be mo amu awuo no ade ya doso sika enso ye amu akwanya asem keto a kwamfrem pon e de futu o se e ma ye ne a ye ba konfonochi aba ya sabia sa odu obi na eba anase wa na wo ba onom ababaja yaresa na sa yarehwe no kwamfrem pon etu ye mfuse anything bibia no there is the designated service points of confonochi oba ha no mo and our so be approach our car park or walk way or any open spaces or corridor and you want doctors in that is also the normal now ma the nearest security guard with the person that person and of course the piano most in Kwano, they get 5,000, but you pay a back piano more daily basis, basis, airport, fee, over 1,000, or mobile common. He was school to be one medical school for lesson to the college for here, school for and it's going to be paid one. But the over conformity, we are for designated service points. I want them also now, IRS, should be here. Minimum to be a shower can be there, and you can sort of I was for you come from Pon na OTM for no yenia yabusian for da konfonochi aban ya sabia honomo yen so eja ye ho bedo do yen ye beko konfonochi aban ya sabia se ye kwakoja yaresa anasa yarehwe no yenya hweye wo mo ewo
kwasi brene kan se o mo se service point ya obekọ uko OPD akwabisu ne kan opoku papa didi OPD uko ho no mo a hey adokota fo ho anese fo ho a o mo behwe wo eno ache ya kire o se bia dokota Asumasi Dr. Amua no akwa hu no se ojam susu na akọ no ho no mo nyina no ma firi wa hwe kama since wa wodo pe so obi gina ne ba bi mantwe ba bi security fo ekura no busebusa wo nsem a won beboa amu ahu doctor ne since obi gina ne mantwe ba bi gina veranda so a wo se wo kọ ne nchen na ohwe no a obese doctor wa bra wonye doctor we eye kokoba konfonoche ya ban ya sabia mpedimfo ede ema yen susu a ye ba ho no ma ba be gya yare hwe abusua ne ma yen konfimfiri mantam nso ai ensam bia ye tete firimfimfiri mantam no nya de a emu odakura anwumere ene san yenua nsam troni bi onye mfinsia no aduonu enkono edin a dodo na ede frɛ no eye big money na ne maame ene ne papa din a wode ma no no eye Kwame Ajama ne mom no enam adwuma a wo ye nti no o frɛ no big money a ene obia ebehu no yese wo ye DJ ewo radio station bia ewo mfimfiri mantam a no Coastal FM na de ba ye nie yese ni DJ adwuma na wo ye nyina no opon a o taxi a wode ye adwuma kakra ede famu a na eno ene bra wonam mankasim kwano so ho baabi no okoto barrier ya prosifo ho se de Kumasi baabi a no omo ho no ene omo ka se onyina yi gina ha wa nyina na oti aso na prosifo no tata no a omanya no no se kwai se enye nan kwane na dwo de enimu obasan betwam eni na anu na nsam ho an se big money enim sa anie no se sa wasa baabiem ene gina ha Packwell ya gina ha ya na sa agwagro ene omo yire no dankran yire no den ere no koi na ebro omo yire no ere ko mankasim Jedu Divisional Police Command honom no ena omo de no ekoto mu na ne ya tie kire se yenua ba ma no wafirim na enkomo ba ko mienu miensa amanfo di wa kire se sari abrante no mo se de omo sake kan de se ene nam so ma bia wo ye sam mia na merefe akuno na ne ma me abra menu wasa gurade nyankopon kofo yakumi bayi yentie no meka kire mo se sa akra na san no ho a wo ma na aye makra no asan no ho efi sa akra no wonya aboni bia nkosa mode ne kwoto prison sa bibi mpa nka mo fa ne ntena kantachi na nka bia wo mfe ne nkofo na mo ma so ana mode ne kwoshe na musa pu ni samode no enti adekura na asama amaka kire akura no na enti bia wadi ehuhu na wadi asan ho na me ba no wonya akura wo ya akura abone obi adi ne ho adanse ompe ne ho asem ahu na se bibi ni mpa munhu ni mo na yeso odu ho mpo no obu ntwa wo pa amocho enti momfuma ni to obu ho mpo okokum nipa ma yamfa ne ntu momfa ne ntena kanta nanka akura yi ka we ne ya be nanka wo metu nanka wo mebe no ahu ma de na akotu prison dem ama akura no wawu enti same be na wi a aprosifo na aye ma akura no wasan no ho ya sama American se wo ma na aye ama akura mi de minim so na san no ho se bia wo mo na shalade ahoma so no ko o mi minim enti wo ma na aye and one back Kumebano, Memaka, me a person for none I am a granabu, and me send be a maker, Sanaka San and Crabby, and sending Anka San and Crabby and Swa. Dear me, Pebia, Maya, dear me, Pebia about me, Yamushi Shemi, Metnasi and Ye, one that did the mammy biddy, dear Maye, one that did the mammy biddy, says the Awine, and the bedi the Aman beardy, and tell some Naya me, ya papa, I want me banu wong. Enti kwa biara imepa maya no maya asɛm a emu nsɛm no akɔyɛ bebree wohwɛ TV no so a ɛnyɛ wanwa sɛmere wafo no so ana esu na yɛne ne papa Moses Okran so edin kɔ ebisa sagya wada roma wo de aba ho so so musɛn awura wa se libesi wo ho ye libesi kran po ma ka se me jobo so libesi no a se se we mpa sene me na on tuma sene mo wu ata sport la ho aso ka de o sene wi ne wa opu ji ai tot yi no wa no opu sim no triple dem po dia masa o je tuma ni wa to asala aso mo tie de kukukuku no ka tie yi ho a wo hwe wo no wa ho duty no o ka wo ko hwa adesu o so ko na me be wa say no de we we no won ko no wi no won ko hospital so won ko hospital no wi do ni ko tu ai won ko ai ho jeru hospital no wo ma hospital he na so gba ho no hwa mo nya onye te ko no odwe na won police won ko jeru ai
prison much. And so Mr. Question there. What look much you will say no come. And I want to come what you call much. Also, assemble no was away principle or what you call. Let me say. Opani Moses Okran or na ye nua bema big money papa na abusuafo ni bi nso a na wo ho no mom de nsam we ma ye nua bema Erica nai so ya wa se afoto do agba ye boku ina la what that's what ku small boy dam do agbo bi a ye bo shoot police fu ya wa se today na make fa won awo wi won o wi ye ya be ye pa fa no yimo awo wo yimo me fo obiara ni ne obiara ne ba me ye ta se ye bo ku obi ye ka fa no ba me na o de ba me yimba na nkasa na ku obi na blender ko tu bi ye ko ebu sa fe ko ya nkoto ho nti wo ma ye ko tu ho nyina wo ya koko so ye be de ya ti no ko wa se mu ko to tie ni ye ba o emi bi fie na sa me no fe sa se me si fie me no yim emi sa bo tu emi ami tu mu ma na bi ala nti wo de ye hwehwe wo ma la wo kire wo ko tu bi wo ma wo kire wo ko tu bi yimpa la yimpa wo di ti jam life yimpa la o ti kwa mo je ko tu bi no on ye ka no dabi wo hwe ne wo papa ye hu ya kwa ye fa do wi ya ye nsase abusia we ensam a ye nua be America na yo si anam mfimfim mantam boabo no a wode bre yen abuzanfo yen to so na yen fa mo mfimfim mantam no yen fa mo bra Kumasi abonten so na Kumasi Metropolitan Assembly mayor yewura Sampai mi am wo fa Sampai na enei waye se wo tum pasa kakra dia fa Kumasi abonten so titiru ene Central Business District ya wo Kumasi abonten so ene edum ne kejetia ene ne Central Market ene mu ho na eja odani kwatwa wisi anominate asantem akwakohwe sine ne Kumasi ne si akwakoyo na busi onamunu a na krachefo a wo Kumasi Metropolitan Assembly dia to nanim se ye wadan bi no mu a esisi Kumasi edum a sebi mpredua sababe yo watwede edan no ayemre edan na hoden bia nim na nso aduma sase esanse yese enso 20 na eja edum dan wo bisi wonom a wo adum fie ye imati ya wo ja posego le wonom aba betre na buziafo na yese dan bisi posego lane ede ko eye Sambra hotel nche honom no no mo chese edan no esi honom nyenne 19 kodo ho a na eja if you could be guest na me ye guest SP wo honom e na sa dan yi ebesi honom wo mabọ if you ra abo asasi wura abo fie wura se dan no ebuo mani pemfrim wo be brechi o mo beba bia no na dan no ye de mani pa foforo no watim ahyehye ne ma watimu a wo tone adum so no chese ade anche so ene nam so menne ke me boss no a esi mu pam ya dan no wakwakotutum se fie wura ne nya na dwene so bebu dan na gu esi foforo de a o mo makwan ma dan no so no obi ankonkotenam e ma so nkofa asem foforo e mesinse yekum ye wura Sampai ensem ode to ye ne mu nie ohwe dan ye wo machi ya city no ye technical committee before ye hwese be bia tie bia ye ne kuma no ye ba bia emfa wo ni na authority bia emma and then we say we so mo development ye be pay the man technicians be pay o mo assessment nipa no akasa ni dan no no su commission engineers o mo assessment ya chese dan ye very defective bet me at any time the can ba me and the best of notice say come influence the dan say the city come emma and the committee no that the special planning committee then you know you to an more say paper ya ba the kasa ajo we who say ye ba bi mu ni bi twa dan no ahia ye mo bi anya pan e mo bi na asa dan ura no so no ase bi ono so no for way yewura Sampai ya Kumasi Metropolitan Assembly or Hweso se mayor yewura Sampai no na wo chechi nsemu kakra de akere no na no si ya na krachefo no mu baako yewura Boaten yeso no na ye planning officer e Kumasi Metropolitan Assembly na yewura
Boaten so no echeche mu se kire se wenye se bia putupuru ena oma sore aba betoto dan nim omo de krata aba de krata aba edu ba bi kura na chese ya atenie ene chese emunemu na omo duro bia na omo testo nim no emunemu na wu no ene mo yeso omo nteno no masem enkokosi asa ene omo akwakototo dan nim no assessment that you can hear, with little stress, the dining now to me landlord now, so many engineers, investigation. So almost conclusion is a dine with little stress, waiting me since May, your tenants no notices. Say this is the state of the building. Will be into June, June. Newspaper publication of daily graphic. And then the Babe Momu final one. In fact, you have been party. Not a Babe Barcadia, but many of the sort of very down. No, who may be free ever. The next time, everybody, Oba, Obiano Bitmera, the shop my papa. The dining is defective. Investigation section. Then run also engineers investigation so excellent. Yes, assessment. They need to go back. Almost everyone, there will be a notice. From time. Observant way Kumasi Metropolitan Assembly ni yako Penny Boaten ayobia planning Hunsen Zama o Kumasi Metropolitan Assembly. Yanko atraye hwe kwan na afenso akwante pon sem so kasama for the ma mo yewura amediate na e kasa no trese ededam se de bibia awiedu se soame interchange no ye be ne nkorabata nan se be ya ka empempi no ta kire so no entimi emba biemu na wode nsema todwa. For Swami interchange, I think the most important thing to note is that the Swami interchange comes in two phases. The first phase has to do with some local roads and then construction of some 3 overpasses. It's important to get that one ongoing so that we can ease the traffic as we start the main Swami interchange. So that is what we are doing now to create the necessary road diversions, make sure that when we start the main interchange, we will not create traffic confusion around the Swami interchange. And so as I speak to you now, they are relocating utilities and also trying to settle those, we call them project. Abusa we yewura Ameriate na yete ne nkan kasamafo de ma Ministry of Road and Highways ne nsem de ma ye no so amede no se de bibia wiedu o mo se enche sika no honti e be hyase. Observe ne ye hwase ye be kwa ma no so ne enu Ebenezer Usu ansa akwakwedi nkomo afri mankran so abonten eso da buzian sa be ka hye ne nso a enura anwumre se ya na ye de etumonim se mankran so abonten so school nkwada bi ekọ se omo etwensu kesi no mo akwakosua de abusianfo eje wo krade enkwanti menye nkwada no mienu ko free to mu e ma che se mema mro ni pamra ne ke se omo esen ama omo hu ba bi a nsu no de nkwada na efa mu baako ena enu ananom eya amamre ne amane egugu nsanom ne ade a omo etimi enya no na ena nwumre ena ye tetentete se omo akwakohunu eye akoda ne baako a na omo penwa na empeno omo akwakohu eye akwada no yewura anase yenua Ebenezer Ousu ansa ena tu yenkra de free afo no ene ne mpotem ho no mo yenko o man so na yene eben enkudi nkomo na yenkobusa se sa akwada no kwabai ena mo fa so a ono mo ehu no ebe ma joy boyen komo Meda Silibia Boga said the wedding can edit asemno atujano sapepepe enete eno ada ena enka yeti free man crown so abonten so a enkwada mienu a wo mu etimi eto man crown so ma na tesa akwakoya ho metesema eno a mpanifo ye bia ema wo mutimi eyi akwada na baako eno a no omu ye baako anu aka no ena enya de se mpanifo hu no eti eka ho bi ma mpanifo egu nsasa ya mamre yes
say yen koda na ade achi a ene yetimi asa ato aso anokwasem mpanimfo na afenso so no nananom hemfo DC na afenso manfo mu o mankanso nyina no eka bomu eye esa akọ ene anokwasem enwumre ya wabra na abo bese nunum apam semadu asa pepepe no ena saa akoda abaya wo no susu no wotimi eka ahomyero a woto nsuom no sese am no kase no yetimi ayi no ede afri nsuo no ma yede na ebesene akwakoshe mochra sese am no kase no aposifo eye mu hwehwemu na yene nananom di nkomo no mudi tudwa kyerem se eyade se omu bre pa yi pa sanse enamu ekwan na nsuo no afaso ayiri pa na ade akwa kyere no eno ena wo mususu se eka obi ma akora yi wo mu etimi bre pa wo mu entimi anyine eno ano ena ne nyame ya adoma nananom samanfo na afenso so eso mankan etimi aboa no matimi ayine ede na free nsuo mu eti se se amno kasa de akora na wotoso mienu no afei na nananom na afenso so esudwarefo no etimi aye biaboa yetimi ayi akora no ede na free nsuo mu a yede no ababa be piem wo ewo motre ewo mankan so asese amno kasa no empanifo egusu a wo mu ya amamre ne amamre na DC kwa so ahye se amno kasa no yemfa enua kakaka pese enan na fenso so ntabo akese yemfa mohom ne yemfa nye se de be ya ensuo no wo mu fa saa eho no ede ko mu mfom na fenso so no enkura na so a ehye atwema nwa beaja ebe mankan so mu fa ho ede ba be piem wo ko school no so no enkura no so ntimi fa so emra school a sese a ne DC ahwe amasa edwumadie no ekoso sese amno kasa sese amno kasa de nyame ya adom ama yetimi ayi akora na wotoso mienu no ede na free nsuo ne mu libia boga se Ebeneza osu ansa busuafo ne yekọ ne nche na semi ye ni die kire de bifra to bia ne yemfa enkame mu ne ma yemfa ba akumi nso ewo wanchi Anglican Basic School hoyi ne ye tie kire se ene adehye ye wo hodom ene enanom ne ye ja o makosa school no o mahunu mani so ade pa wo kire ni bia wo kire ade wo hodin adodo na afre no eye sayima na sayima kire se ne mobile phone ayera enti nkoda na wo ne class hodom no wo fre nkoda na wo se wo jikosua wei wo so ji wei ensuo be na wonim no wonim asuo kwadwo asuo yawo asuo kwaku ana fre no ne fa san wo ho fre no ei ene nkwa no modua enya sam keto o na wo de yentie adisuafo entra no ba skumanu no ba no katani ne fun ayera leno no di sakura na eja no ko oba no di ko sana be sakura ni nsan sakura no mbodua sai sakura nsan wa akra no bo so papa so na akra no bodua o ye no di ma akra ni nyan o boy ti o mo mamba school lo o mo mbobi na class of na bodua say wow fa phone but that ya wona fa see kate say ya me na me fa phone na dia no kan dia go bi say tuma bo chiwanyu say bo so be dey me you got the tuma bo chiwa bi say chesere beche bebele fly na abusuan asam no ba asa teacher ni no na wo say ye ben no na ye busa na no asam say bia nkoda no sada nkora na no so yate o mo kan asam no bia na nkora no na ha ha o mo ni aka asam say yima asam no o ye ana it's say what do you best share kwala so bia mo America class na chama misro ai papa ka say mama ka say brai ma dia na wo kan masa mpa so wo de sai wo nya wo say we say bi say yima asam obodia ya say yo betimasi ah mi say de mo kan bi da obodia no ona pese mi so obodia me kache o ma obodia na wo nya ade no kwada wa bisa na so mani bia no chama mani bia kan sa una na de wo mame ni odi da so na kwa me ado samse wa mo school ma sa ka ba fi ga susu wa we ga susu ni kan ndi sa mfa bi propose sabi o msa ya de se na madam o kan no de nyame ni ka untumi jira ka sa do dua ba risky baba ya kan ba sa ha no uja bra se de yimana mu de wa bodo o de so ba sayimana wati emfimfiri ho na waso ne kotu je chese ye toto na no e wa bedwaku se de ye ne ache bedwaku nti emu asem bi eno no boga kwabna ka ye hwese ye be kwa ma no so ne parent ba ko adi nkomo o wa homa no so o wa so kwabna ne nkomo mini amadwo ye ro ma me na wapo mu te sai erade atum ye de ye wokumase na ensem trodwuma na ye no asem bi wo ho ayete a na ya hwehwe mu yie oba ko school e wo honom me pa cho
parents no ba wenchi Anglican basic school mame me pa cho me ba ko school emoni din wada roma emoni din class na wo no ho na teacher ni na yesusu se wo se ne fon ayire ntin kola no modua na ho na wo ba no wo me pa cho ai ho na anwema no wo class ni mu na anwema no wo yo akola no ba fie no di asem na wo be kan ya mame wo tibie me pa cho eno anajo be 10 na nkora no ntimi nda bi so mo sa den mo se dia school mo hama omo suru se bibi be yo mo na mse na e dua bo akora ketwa so de wo ye den na wo dua wo school na wonu be ka se teacher ni no se ne fun ayira na se de be tinu omo mo dua na omo nsan omo ti se omo amfa fun no enti na tete akora no nsan ni ti akora bia obusuma wonim ni din na wo fan nsan no se onye saade no ti ema inu anajo no ema me ho wo so ya ma chese na kwamenti man na bi na de chin ya mi si dabi meye etu nwa na mo akọ sofo ho akọ na mane because the mission school dey so dey minim say ja bible no mo de kire nkora ade nti na mekobisa ne say ye eka bible no ho say wo say teacher ni wade ye yira wo di tuabo ye den eyam na ma mi e wada roma oba no se ne nsaka kosua ne bi mo no so fere nsuo bodua na me pa cho an kra mi nyina me ba no ka nsuo oba no se nsuo ben na ofre ala dia no suma se munti no wanti man shada mo busu bi oba no ye oba na se be ma me pa cho ba wadi be sen wadi 11 years en se say no mo mako school ho no mo de asi mo ye den me pacho parents no bi no mo pese mo beda o mo ho atiche se o mo se akura ya de wo school ma ye mbeka no ebo e wo school mo ho akura no ya de na se teacher ni tia na me so dia body e different from tia master tia no nti e wo se o mo kenya o mo ho na ye da nyema bi adima ye hu de ekoso school mo ho teacher ni no wo se phone no ye de ahi bia me pacho ni de ma minim phone kro Sompa se no ya hunu se ase ahemfofo no bi afre no ne ade sa nete me pacho o ma frɛ no na de wo mu ne se duabɔ na ɔbɔɔyɛ no se ɔmo yɛ so ɔmo kɔdane na ɔmo ahunu mu na ɔkre ne yi a entimi nnane ɔno yɛ se ɔbɔdua no in general but nkora no so kyerɛ se obia akora bia bɔ no busum din nti busum bia ne de wo se ɔmo yɛ fa ho nti na de me minim fa ho no ma ye na wase na akire bi din komo why if I show you da so papa Sompa TV da se enti abusua ye ma na ye wo fa ase no a o makọ school o mo gina class 6 teacher ni say yi ma se ni mobile phone ayire nti akoda no afre obi a na o man kosua san ho obi ansan no ho emu nsam ni bi na akoyedua boyi Fa kase ne nsi Universal Natural Clinic for ye da wonu ma se pa o se men kan tro se dompe no odompe no mututu emu dwao dompe no mu abu ene yesi atoa nanso da bia oti pensum sasabro yi ebi te so pa wade yasesa ye nsu toto kakrai wontimi ho ba bia abusuafo no kire Universal Natural Clinic ne yenhwe ho asem enka enfama no eye sciatica nom ene stroke sene yesi aye obi ano a ya behwe ne aye ho adwuma e dia ma typhoid fever na eye stomach ulcer so ye ho adwuma pa for the chira tonsu esli ye bebu nsu mu hono mo friend 0200158 272 mizone 5G no ye gusu aye no nom abusu adu ne chire Sompa fie bia obenya bie ato so opede mako anansa opedo do watu akwakoto ne ye ne so obefre telephone number no 0246 27 0221 0246 270221 and 3A Herbal Center and 3A Co capsules abedwa so abusia koko duro tatahwe a ya gede atum 3A Co capsules so koko ntida bia wani su ye otum wisiri a abusia ye 3A Co capsules na me kamfede ama wo koko ntida bia osisi ya koko ntibema wotui se moje pram wani aye se wanko ya ne so abusia kope 3A Co capsules so na enunum koko kura timi ma bema
we are mrempem kopetri eku capsules na no mate kokwadro we so no e special and just say ya no mfo kokwadro na wokonom ya na fa yam tatatata no da bi we dey gentle power yam a onom a betimi de ya adwuma betimi de akoba bia betimi de akọ asore de akọ nsiamu akiri enwumre na yes wakwa ni ema na de egu honom for the drugs authority mpedem for jatum anya na wodwa so odwa ne kire Colinac Danny Heba Messi Heba ne apidankia ubenya bi ato for 0546 107107 0546 107107 na yenin komo 21st clinic yes sciatica expert me say entire no a efri usisi no no isane ade fa osirem ede ba eye onankokum ede ba ababesi wonampo no so no efri wonantu no hono mo saa ede ekonabusia etoda mutimi ta twetwe pa menka na daw itimi twetwe ama ebubu binum kura gu fom na ye de akohye stroke ene ade ade nyane nyina ene ya na ye stroke no a ebi wono ma eye sciatica na wanya nimdifo a wabene ho a na amua kampam nyame amfa kwam susu a na ede wo sen enu nti ne ye kamfo 21st clinic ede amawo ye won fidia lab bia ye wo se utwa obetwa scan bia so ye wo se wo ye no obeye na akire ba bi kura entine na twetwonfa ne ye ho adwuma edudu be kan na otwedi ampo nyankrompa asem o kan ye se ni aduaba no yemfa anense yade no yade ne be ko ye 15 branches aburu 15 no kura o Ghana fa na nyina kuma se ye wo ehwa oboase ye cancel quarters no mo enkran ye odomi market to kosunyan enkran satachimaya ye ho ye ni nkomo 054 0311 311 0540 311 abusia for yede kase NSC yede yeso manwumrei nana ya obo amalebi aboga abusia mene nana kwabena kese era ma sema monitor adeshi yesem for penini ra asante abo Benedict na kukua ontia positilia agobisi na bo no nwum obi nyari o zuokwa kowu kukua ntia bo we de o yare tiapo ena akoso aso mo asoso de no akoye no fon aso wonyem eno soso agya wom soso mo digu honom ejese de ya grace na eze ye de kwaya ho a na agya ye de akwakogu na yima soso ne nam chen buzi soso ekeka videos ni nyina esie ne edema ebusia ye de mu si kofori ena pamfo esum asem de mpe ni pada da bia kwabrane ne de ne ho bewo so Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osumpapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba.